Ojibia TV. Ubeje wo ho. Oduya focus no aba. Yina ya be me modo. Yina ya sol injira ya na morso. Yo. To batu de me me ya ewia. Obombri ni ya Somafo ya kobe yero na no. Oduya focus no aba. Oni Nyame na Somafo Yawoh. Ono na okasa na apomaso etoyem. Adofo ne tie. Si Nyame Somafo Yawoh nenze. Oyetina oyehu wo osoro. Oyetia oyehu wo ase. Itina ahyewi ase nyina ma. Itine Nyame na Somafo Yawoh. Adofo ne tie. Wo ha yen dan. Wo kwadan dan dan. Wo dadwene ye dan. Fabra bada Nyame na Somafo Yawoh. Na oba pepa na wo hore ni na efi wodo. Amen. Odo Yawoh kase waba ono nyunya redeswa
Sihonya Benesma Zembia Haya Oye Solo Zembia Haya Oye Hase Hasha Bia Hase Nyame Somafo Mando Somafo Mando Zeyaka Kodra Yeme Nyame Somafo Mando Somafo Mando Zeyaka Kodra Nyame Somafo Mando Somafo Mando Zeyaka Kodra Yeme Elijah Kasa Shiro Kasa Asumudwene Kasa Atemwadawura Kasa Akanene Nyame no Somafo Yawoh Ayene wanyene Ewram Ewrati Yansan Pitiase Nyame no Somafo Yawoh Ojefo Kronkron Papa Kasa na womba ya so na iritie wo Kaso Okunyine kaso Osambari me kaso Awo asum jine Ya so Yeritewo Edom Koye Kaso Okunyine kaso Odomeri me kaso Awo Elijah Ya so Yeritewo Edom Koye Kaso Osnumut bafo muntenyan Elaje fo muntenyan Anwado na wabo Awo Nyame ne Somafo Yawoh Ya so Yeretiewo Edom Koye Kaso Amenyi nyina muntezi Akpati nyina na muntezi Akpati nyina ni urare kasa na munteno Awo akani yanjifu Yawoh Ya so Yeretiewo Edom Koye Kaso Rabbi yakase Yo Yedebesia Rabbi yakase
Uro Obaba. Yo, Adibia Uro Obaba. Rabbi Yakase. Rabbi Yakase. Yo, Damimbre. Yakosaya Dasada Kase, Yadama, I was saying Rabbi, I was in Era. I'm not my enemy in the year, don't yet in the year, but see the memory. Oh, now, on here, it's in the year, on here, it's in the year, but see the membership. As a lady, Yamiana, the memory of Ɔkrɔnkrɔnyi, I miss Somafo Yawoh. That I was saying, Rabbi, watch his arm and all the brain, Mammy and Papa. And the animal not for the memory of the Kanya Dakume, but to a bit of Memo. Yasra, I was saying, Rabbi, Dr. Yasi, Akuma. And then some of the other Batasi. Now, son of Ɔkrɔnkrɔnyi, I miss Somafo Yawoh, and Muduaka, some Sladomidon Shri. I make Papa who will phone about them. After Sister Omenudu, no Ginanos or Casa. Yasra Yantika Casa, when Jenchen baby ara. Jemezi, come in my bayajan. Amen. As we come, the second car was young for now. Was me to say about my mother, about the May, not why you were so mine. On a mobile can see our May or produce and Hoba. I was showing up now, another question. I didn't add to home. My umbrella then 170. Amen. Hallelujah. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Béni soit l'Éternel des armées qui a prévu et qui a promis à son peuple de transformer cette nation en une nation religieuse. Et que sa prophétie s'accomplisse comme il a dit. Amen. Alléluia. Second of my body, I am a Somia, no chassis, or me, I am a Somine. Only a me, I am a woman, Bomoko, or Samako. I will do the poor trouble. Lorsqu'on dit une nation est une nation religieuse, c'est lorsque le peuple de cette nation, tout le monde ensemble unis, ont la même foi et adorent le même Dieu monothèse. Isaiah 19, verse 24. Isaiah chapter 19, verse 24. Then Israel book Misri. Onye Assyria mu ote ibasa. Aye show asase finfin o Sunday. Dom iraze eshrawani. De ishran kame man Misri. Na mesa no ejuma Assyria. Na major paze Israel. Oman ibasa ni Israel, Misri na onye Assyria. Na Israel, Waka Muslima, only Saudi Arabia. Api Assyria, only Akanapo, Adabi, Ugu Assassin of Ghana. Now, Yakupan yet to share some Moses, Mother Israel, Master also of Komshi Mohammed, and Missionary Britain, Mother Osum Ba, Maka. The memory, I think Yakupan Edugana. I feel I'm going to Ghana. And say the memory I'm a Yipera war, my mom. Piasso be Piahuto. Now, if I'm quite was Assido, not as mother at home, I call Ahimamaza. After that, I will give you a young connection. Là où nous sommes, et il nous dit que il nation donc Israël, il y a Moussiri qui est l'Arabie Saoudite. Et il y a la Syrie qui est la nation, donc les Akans sont. Donc c'est le Ghana. Il nous dit que l'Éternel a envoyé Moïse au niveau de l'Israël. Il a envoyé la religion du Ghana. Et la religion que l'Éternel a envoyée, c'est la religion, donc le nom de Som. Et il nous dit toute personne qui veut avoir la paix, toute personne qui veut avoir la santé, toute personne qui veut avoir le salut, il faille que obligatoirement cette personne se mette dans cette religion pour pouvoir avoir la paix donc il veut. Et aussi lorsque tu mourras dans le séjour des morts, tu auras la paix. Et aussi tu mourras et tu auras le royaume des cieux qui est aussi le paradis. Si toute personne qui veut avoir la paix doit y se mettre pour pouvoir avoir tout cela. Dans le cas contraire, c'est en enfer que tu iras. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh no de nkyerɛkyerɛ edi mayen enei na nkyerɛkyerɛ no ɔhyɛ aseɛ sɛ
na sikese nka aboso ni Nyankopɔn se wasoma tumi kɛse aba ɔman mu se ombedane ɔman no na onye ne Nyameso man ɔtoa so se esa na humɔbro kɛse a ɔwɔ ma ɔman ni ti na wabɛma ne titi bɔhya ɔde hyɛ nananom aka no abɛmu ɔtoa so se aboso ni Nyankopɔn tene na ne nokware sipi segya ade nyina sotumfo manembrem se na wasɛm ti amen hallelujah kroko ni Nyamesomafo ya ɔtoa so no kyerɛ se oka se Nyankopɔn soma tumi kɛse aba ɔman ni muso bedane ɔman no nya ne Nyameso man ti ɛse yentie ɔman a yɛfrɛ ne Nyameso man na ase to kyerɛkyerɛ ɔman a yɛfrɛ ne Nyameso man na ase sɛ ɛyɛ ɔman a nipa ɛwɔ nyina ɛka bom ɛsom Nyame a ɔyɛ baako ɔmo hyehyɛ ɔmo de som Nyame ne yɛ baako ɔmo kyerɛkyerɛ yɛ baako saa ɔman no ɛne yɛfrɛ ne Nyameso man ɔsi Nyankopɔn aboso ni Nyankopɔn yɛ ɔman miensa ɛde si hɔ mo no ankasa ne ho na ɔman miensa ɔde si hɔ no ɔsɛ ɔde ne som ɛto ɔman miensa ne mu ɔsoma ɔde hyɛ ɔman miensa ne mu no na adasa manyina ɛsi yɛwura mu ansa na yɛnya ahema mu akɔ ɛwɔ dakye atemuada ɔkyerɛ sɛ saa bere ɔne yɛ kasa yi de ɔman mienu ɛna yɛ Nyameso man ɛyɛ Israel ɛna Saudi Arabia ɔman miensa ɔka yɛyi ɔna ɔma ɔkinkanfo no kinkan sɛm no ɛde ma yɛn ɛkyerɛ yɛ mbea Bible no ka saa ɔman miensa ne ho nsɛm no kinkan wɔ Isaiah chapter 19 verse 24 to 25 ɛkyerɛ sɛ ɔman miensa yi ɛyɛ Israel Misraim ɛna Assyria no kokko ni Nyamesomafo kyerɛ sɛ ɔman miensa yɛ bɔ yɛyi sɛ ɔkyerɛ yɛ ase ma yɛate ase a Israel de yɛ Israel na yɛ nim no na so Misraim ɔmo ka yɛ no ɔse ɛno ɛyɛ Saudi Arabia ɛnɛ na Syria yɛ ka yɛ no na bia na Assyria yɛ ka yɛ no dɔm a ɛwɔ hɔ no mo yɛ akamfo saa akamfo ya ne tu yɛ ma ɛnɛ ɔmo abɛpiem wɔ ɔman Ghana mo yi ti sɛ ɔka ɔman miensa yi a ɛyɛ Israel Saudi Arabia ɛna Ghana asɛne Nyankopɔn ne nhyehyɛ te no ɔsoma kɔmhyɛni Muhammad Nyamishra nasumdie nka no ama ɔde ɔsom ɛde kɔma Arabia fo saa so na ɔsom a Moses ma ɔde ɔsom ɛkɔma Israel fo saa bere a yɛwɔ mu yi afei na Syria fo Ghana fo no akamfo no yɛso yɛdeɛ aba enti saa bere ya Nyamesom abɛpie wɔ ɔman yi mu yi ɛsɛ obiara mfa ne ho ɛbɛwura ɔsom no mu na ɔsom yi ɛna bɛma yɛ ahotɔ bɛma yɛ asomdwe na daakye atemmuada nso yɛnya ahema mu akɔ Maraka Papa. As I remember, can I say, Papa? Sunday, the more assembling to the European Mako, or that chance mother. Malachi chapter 4, verse number 5. What's a shame? Mbosma in Conscience Elijah Mabrem. And son, a Razini Dakasa or Yehuno etu. Verse 6. No, but then the Janum Honakumaba Mbato, Namba Honakumaba Honeja Namato. Ama manfa ndom mambo asasa. Yankopɔn kada ɔdondom bɔbɔ asase na. Ɔyɛ no na bedo ɔdondom bɔ ho. Ɔse bra akɔ afrenti masama. Ɔde suyipo ina. So ɔkɔ ɔdondom bɔbɔ asase na. Enche ilaji na mba. Ɔse ɔkɔ kumpu hɔ. Ɔbɛnya hima makɔ. Yɛ wɔhwɛ denti. Yankopɔn kada ba asemi. Ano aboso Nyankopɔn obo yi fada yipa mbra asase do na obaya da ono Nyankopɔn opye na so ada semno gogo asase do na woyɛ nkwasiade ɔkyɛ Nyankopɔn nti dem no na bedo po ɔyɛ da bara tancho obaya wa nda ozentri na ehmo bonti wakati sa no bodo bo yɛ na akan na waba abapo na no ba. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyamesomafo nous parle et il interpelle tout et chacun à écouter mieux ce qu'il dit car il nous dit c'est grâce à cela que nous pouvons avoir le royaume des cieux. Il a été lu dans les livres d'Ésaïe et il nous dit que l'Éternel enverra la malédiction sur cette terre. Alors son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyamesomafo nous explique disant que lorsque l'Éternel nous dit la malédiction, c'est les épreuves qui arrivent. Car le temps de Noé, il y a eu l'inondation. Car le peuple n'écoutait pas la voix de l'Éternel. Alors l'Éternel a envoyé la malédiction qui est l'eau, l'inondation de l'eau, qui a détruit le temps, cette terre. Et il nous dit aussi que l'Éternel, par son amour et sa miséricorde, par la prophétie qu'il a faite à Akan, il a accompli la prophétie sur
les derniers temps, l'Éternel allait envoyer sa malédiction sur nous, car nous ne voulons pas écouter la parole de Dieu. Mais comme l'Éternel est un Dieu d'amour, un Dieu miséricorde, alors il a envoyé son Fils et il a envoyé son serviteur afin que quiconque écoute ce qu'il est en train de dire puisse avoir le salut. Sinon, dans le dernier temps, si l'Éternel avait envoyé sa malédiction, tout le monde allait mourir et n'aura pas le royaume des cieux. Mais c'est par compassion que l'Éternel a envoyé son messager afin que nous puissions l'écouter pour avoir le royaume des cieux. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔtoa na de kyerɛ ɔde ɛma yɛn no so na ɔkyerɛ sɛ de ɔka kyerɛ yɛn na bɛboa yɛn ma yɛnya ahema mu akɔ wɔdaakye atemmuada nti yɛntie ne yie na ɔma ɔkenkanfo no kenkan sɛm no ɛwɔ Malaka nwoma no mu ɛde maa yɛn ɛkyerɛ yɛn sɛ abosoi ne Nyankopɔn kan wɔ Malaka nwoma no mu sɛ ɔde ɔbɛsoma kɔmhyɛne Elijah na brɛ asase sofoɔ yi ansa na nida kɛse a yɛhu no edu enye sa odi numi bebo asase no asɛe no na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ yɛn sɛ so kaso odi numi ɛbɛka asase ya na asikyerɛ ne sɛn ɔsɛ asikyerɛ ne sɛ nipa ɛwɔ mu nyinaa bɛkɔ gyam bɛkɔ bonsam gyam ɛwɔ daakye atemmuada na deɛ enti abosoi ne Nyankopɔn ɛka no no ni ɔsɛ ne nhyehyɛ ne sɛ ɔbɔ nipa bɛto asase so sɛ nka nipa ɛmɛnyɛ deɛ ɔno Nyankopɔn ɔpɛ wɔ asase so nanso nipa ba asase ne so no yɛn nyinaa yɛ deɛ yɛpɛ deɛ ɛsɛ mfata ɛne yɛyɛ na asase so ɔsi wei na tetemre no Nyankopɔn de ne numi ɛbɔ asase so Noa bre no ma ɔde nsuo ɛbɛsɛe asase ne nipa a ɛwɔ mu nanso Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔka sɛ na ɛdi akyire yi sɛ Nyankopɔn asoma Elijah na mbrɛ yɛn a saa numi na ɛbɛka asase no ma ɔbɛsɛe asase no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ sɛ sɛnea ɛbɛyɛ a saa asase sei anasa numi emeka asase ne nti ɛna abosoi ne Nyankopɔn titibɔhyɛ na ɔde ma yɛ na aka no wama na abem a wasoma ne sumani ɛyɛ Elijah no ɛde abrɛ yɛn Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Elijah yɛ ama anka nipa nyinaa bɛsɛe akɔgyam sɛ Nyankopɔn mpɛ ne sɛ nti ɛna wama Elijah yi aba ɛwɔ na ɛde akyire yi asomdwe ka ho amen man se yamasam papa man se sɛ tumu mamba nkyɛnɛma bi de mede fam koraa na ɔsan dɛ Bible no koraa no nsɛm kakraa bi na ɔwɔ mu Nyankopɔn no ho nti na ama de mebiri wiase nyinaa de brɛ ɛyi nti na ɔsonafo no bɛyi ɔse hwɛ aka ndɛ ɛhyɛn ewiase akɔ ayiei ɔse ogye bɔtɔ tere nsu ogye na ɔpinyin ne ba ogye a wɔ asase di sa o general kasa wɔ ma open ne ho ba 30% na wa asase do 20% ɔwɔ mbɛm abi 50% ɔwɔ rim ejumazon na the other show ada samba ɔsɔ ɔbɔtɔ tede nhwa ɔrɔtɔ na nti the memory a Nyankopɔn no soma be ɔsɛ nta mo nkodo the memory nipa oje ba hye ho o je 7% pe oyimna abona pa wo kogem oje ne ba hye ho no yesusu ma asam wo ya ko je won hwe na oje ne hye na obi anka na ye bo hwe yipa nti oje ne ba asase da odan ka ho no wasam nti am kan se wasu se ase ye papa dabo oje wa nga to ba kan wo wa to wo da wo hye hye o tere de dem na so no people don't know nothing about cry. Also, the best show in person 7%. Well, then being where I saw the 1 year and coupon the open. I was the sense that okay, in terms of the assassin and at that, everybody wine, although Ojaba show assassin dropping that. Son Éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo continue de nous révéler et il nous dit que la parole qui est dans le Coran, dans la Bible, est à 30%. Donc présentement, l'on n'a pas la parole de Dieu. Car raison pour laquelle l'Éternel a envoyé le livre, donc on appelle le livre de pouvoir, donc la langue est assentie et ils disent Tumikrata. Raison pour laquelle l'Éternel a envoyé ce livre du pouvoir, pour que nous puissions avoir le salut. Et il a dit que l'Éternel dit,
qu'il détruira dans les derniers jours. Lorsqu'il restera 7 jours avant la destruction, il enverra le feu qui pleura. Le feu va pleuvoir comme l'eau. Et ce feu va consumer ces personnes-là. Il nous dit ces personnes donc qui doivent aller en enfer. C'est eux que le feu consumera, car le feu qui est en dessous de la terre est à 30%. Et il y a encore aussi 20% dans les pierres. Et il nous dit les 50% qui restent est dans les cieux. Et il nous dit que dans le dernier temps, lorsque l'Éternel jugera ce monde et qu'il enverra sa malédiction, ce feu tombera comme la pluie et des gouttes d'eau et ça va consumer ceux donc qui doivent aller en enfer. Il nous dit ceux qui iront en enfer dans le temps seront à 7%. Tu verras quelqu'un auprès de toi qui est en train d'être consumé par le feu et toi à côté tu ne sentiras pas. Il dit que spirituel et il est en train de nous dire raison pour laquelle il te dit de mieux écouter pour mieux entendre afin que le dernier jour tu ne vis pas cette malédiction aussi. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo tia sɛ ɛyɛ yɛntie nyamesɛm a ɛyɛ papa anka yɛtie nyamesɛm a ɛyɛ papa anka ba sɛsi a mu yi nke gyae deɛ ɛsɛ yɛyɛ nyinaa ɔkyerɛ yɛn sɛ na ɛde ɛkyerɛ yɛ a nwoma anaasɛ nyame mu nimbia aba a yɛ nwoma ogya bɛtɔ te sɛ nsuo agu asase ne so ahye dɔm ɛnni abosɔyi ne Nyankopɔn bɔɔyɛ no emu 30% ɛna aba asase so a nipa yehu a yɛde di akɔneaba yɛde yɛyɛ nneɛma wɔ asase so yi saa gya yi 20% ɛwɔ moba ɛwɔ asase so mu afei so 50% na aka ne nyinaa ɛwɔ soro tɔkɔkɔ ne Nyame Somafo saa 50% yi ɛna sɛ wiase ba ana aka na 7 a wiase bɛkɔ na wieyɛ no saa gya yi bɛtɔ agu fam ɔsi deɛ ɔkan ɛyɛ sunsun mu asɛm nti saa sunsun mu asɛm yi saa bere ne so na gya yi tɔgu fam na ɛhyi abɔneyɛfoɔ no kɔkɔ ne Nyame Somafo asɛ obi gyina ogyina onyɔnko nkyɛn na ɔhye ne ho hyehye no nso deɛ ɔgyina ne nkyɛn ne ɛnhu sɛdeɛ ɛrekɔ so ni ɔno koa na ɔfam san so yɛ abɔneyɛfoɔ nti kɔkɔ ne Nyame Somafo asɛ saa bere no saa na besi na seesia yɛ Nyankopɔn asoma ne sumani aba ɔde ne som asane asase so yi kyerɛkyerɛ ne bɛkɔ so a ma saa mbere a saa time ne bɛso no na nipa anya adwensakra na nipa a ɛbɛhye no ɛyɛ 7% pɛ deɛ aka no ɛna ɔmbɛnya ahemama kɔkɔkɔ ne Nyame Somafo saa bere no so a nipa 7% yi ɛyɛ sunsum asɛm ti ɛgya yi tɔ na ɛhye wɔm na obi gyina ne nkyɛn na ɔhoho hwee ɔsɛ yɛ sunsum asɛm enti na ɔkyerɛ yɛ sɛ na ɔmo a ɛgya ne nhye wɔm ɔmo a ɔmo bɛnya ahemama akɔ no ɔmo ho nsɛm ɛna ɔde brɛ yɛn enti na ɔka sɛ yɛnya so ne yɛntie na asɛm a ɛbɛma yɛakɔ aheman no mu no ɛna ɔde brɛ yɛn. John 3. Asumdwe nka ho. Kenka John 3. 1-5. John chapter 3, verse number 1 to 5. Ɔse, yipa bi fi Farisifo ne mu wɔ hɔ a ne zinzi Nicodemus a ɔyɛ Jewfo panyin bi. Ɔno ara na ɔba Jesus nkyɛn anago na ɔbɛsɛ no dɛ, Rabbi, yɛyi me dɛ fi Nyankopɔn nkyɛn na aba dɛ kyerɛkyerɛfo. Osiane dɛ obi ntum yɛ nsɛnkyerɛnne a ɛyɛ yi gye dɛ Nyankopɔn ka no ho. Jesus bu ase no dɛ, nokɔre mese wo dɛ, sɛ wanwo nyimpa foforo a ɔrentum ho Nyankopɔn aheman no. Nicodemus ka kyerɛ no dɛ, ɔbɛyɛ dɛ na nyimpa a wɔnyin no wɔbɛtum awo no. Wɔbɛtum akɔne na ne yɛ mu bio na wawo no anaa. Jesus bu ade, nokɔre mese wo dɛ, sɛ wɔmfi nsu nyi sunsun mu anwo nyimpa a ɔrentum hɛn Nyankopɔn aheman no mu. Asumdwe nka ho. Amen. Asam ne yɛ asasam na teriye. Esu bɔ kofi na dem bɔ kwa yɛ no da cha asem wada. Na mata kyerɛ mu. Tefon de wɔka yara. Wɔntum ankyerɛ ase. Dem tena Yesu ka kyerɛ Nicodemus sɛ wa mo wɔ sɛ arentum kwa yɛ mbɔ. Asumdwe nka ho. Amen. Ensu na John ɔde bɔ ensu. Ɔde kan ɔde so wo yɛ mparo ho. Na bi sunsun na oka hon ona odo wo kwa yin wo da chat boda na ne chasni oso domina wo ataban oto tukko bebi a wan ka so pie
oyin pe na sɛnyi iyi bi damra te no okra so ma na ɔte ɔkra da wɔkɔ gem ana wɔkɔ ahene wɔda chance modern ezi ya fa da aba wiase aba obre ye paapa asu ya mi ye enti kasa abara wo de edibim enti kwa ahene m ano nsa wo so amere wa asase ni do bari akọ iya ta bebe akọ asu de ka hom Amen. ebi bira nipa ye na so ye no de te nsam na mo na adwe ne ye adwuma no de ye na so o de asam no do ma na hotel wo ebo obi mira kwa anyeme no mo ano nso wo so na wonya ata bebe da akọ so ho asu de ka hom Amen. enti John the Baptist obo esu wo nsu onsu mo Son éminence. enti ye de be su bona ona bi rasam ye kan de wotuma kwa anyeme no Son éminence, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo continue de nous parler. Papa nous dit qu'il est en train de nous parler, alors sois attentif pour écouter, car c'est avec ce qu'il est en train de te dire que tu auras le royaume des cieux. Papa nous parle et il nous dit que si l'on doit aller dans le royaume des cieux, il faudrait que tu puisses te baptiser. Et notre frère a lu dans le livre de Jean, donc on parle du baptême. On dit il y a un monsieur du nom Nicodème qui s'est rendu auprès de Jésus, donc on appelle Yeshua, et il lui est parlé. Et l'Éternel lui a dit, si l'on doit avoir le royaume des cieux, il faille que la personne puisse renaître à nouveau. Alors il lui a posé la question demandant, mais comment est-ce qu'il pourra renaître de nouveau puisqu'il est grand? Et il a dit qu'il faudrait que tu sois baptisé. Alors papa nous dit, si toute personne qui aura le royaume des cieux, il faudrait que tu te baptises. Et il dit que nos dévanciers n'ont pas pu expliquer, alors il prend le temps de nous expliquer pour que tu puisses mieux comprendre. Il dit que le peuple des cieux, ceux qui sont dans les cieux, ces personnes ont des ailes avec lesquelles ils arrivent à s'envoler pour se déplacer. Et toi qui es sur la terre, lorsque demain tu as mené une bonne vie et que tu as été approuvé d'aller dans le royaume des cieux, comment est-ce que ton âme pourra partir puisque l'âme n'a pas d'aile? Et il continue disant que Jean-Baptiste a baptisé de l'eau et de l'esprit. Et l'eau va te purifier. Et il nous dit que celui-là qui te baptisera, afin que tu puisses aller dans le royaume des cieux, il faudrait que c'est le baptême qui te donnera des ailes. Alors il faut mieux écouter pour que tu puisses mieux comprendre. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a nkyerɛkyerɛ na ɔde ma yɛn no ɔde kan ɔka yɛn sɛ nkyerɛkyerɛ yi na ɛbɛma yɛn akɔ ahemman mu nti yɛnya aso ne yɛntie ne yie na ɔkyerɛ yɛn sɛ ɛnna ɛdi akyire no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ deɛ ɛbɛsi wɔ hɔ na ɔma yɛte ase na ɔma ɔkenkanfo no kenkan sɛm no ɛde ma yɛn ɛwɔ Yohane nwoma no mu anaasɛ John nwoma no mu chapter 3 verse 1 to 5 downwards. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a ɔma ɔkenkanfo no kenkan sɛm no ma yɛn no ɔkyerɛ yɛn sɛ nipa bi firi Farisifoɔ no mu ɛba John the Baptist nkyɛn ɛna ɔbɛbisa no sɛ nipa bɛyɛ dɛn na wɔanya ahemman mu akɔ. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔbɛba Yesu nkyɛn bɛbisa no sɛ nipa bɛyɛ dɛn anya ahemman mu akɔ na ɔkyerɛ no sɛ gye sɛ nipa ɛsan ɔmo san wo no foforɔ na ɔbisa no sɛ yɛbɛyɛ dɛn ne awo nipa foforɔ mmerɛko a wɔanyi ayɛ panyin no ɔyɛ dɛn awura ne n'ayam ma yɛsan wo no foforɔ si Yesu kyerɛ no sɛ gye sɛ ɔnya esubɔ nsuo ne sunsum esubɔ no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nsuo ne sunsum esubɔ yi so John the Baptist ɛna ɔde baayɛ ɔno na saa bere no ɔbɔ nipa esu ɔde nsuo bɔ ɔmo esu ɛne sunsum na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ deɛ ɛwɔ mu ɛna wɔrekyerɛ yɛn yi ɔsi sɛ John the Baptist bɔ esu ɛwɔ ɛde nsuo ne sunsum no bɔ esu a nsuo no deɛ ɛyɛ ne sɛ ɛte wo ho na afei sunsum no sɛ aboa wo madaakye atemmuada wanya ahemman mu akɔ ɔsi deɛ sunsum no bɛyɛ ni ɔsi ɛsoro dɔm ne nyinaa ɛwɔ ataban a ɔmutumi etu ɛkɔ baabi a ɔmo pɛ na ɔsoro ahemman no nso ɛne asase so ɛwɔ soro nti sɛ akɔba ne sɛ daakye atemmuada yɛbu atan ne yɛsi wo di bim nti kɔ soro a woni ataban a ɔyɛ nipa yi yɛbɛyɛ dɛn na yɛakɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei na ehu hia sɛ sunsum no ɛbɛba abɛka ho sɛ na ɛbɛyɛ a daakye atemmuada yɛbu atan ne nipa di bim a sunsum no bɛma yɛn so na ɔde yɛakɔ ahemman no mu
Ɔkrɔnkrɔn ni Nyame Somafo sɛ nsuo ni sunsum esubɔ na John the Baptist di bɛbɔ osu wɔ saa abere no mu no deɛ ɛyɛ ni ɛno na ɛboa adasama ma ɔmo etumi akɔ aheman mu ɛsan sɛ aheman ne ni asase so ɛwɔ soro nipa nso ni ataban soro dɔm no nkwa na wɔ ataban enti sunsum no ɛna bɛboa yɛ ma yɛtumi akɔ esoro hɔ asubien ka ho abi kedu esuafo nso ɔdo wote ne ye abra Yesu kwan ɔhyɛ ho ɔbɔ na mokɔ masɛ agyan na wabra mo susu kronkron na da monyim ma modra asɔpɔ akyi na ɔyɛ adwum ma adwum so sai ɔsɛ dɛ modra asɔpɔ akyi na morebrɛ ɔhɔ bi ada modo na hɔna ɔbadwum banyi krompo empo wɔ mi sɛ ɔyɛ dɛn na Yesu Nyame yɛ brɛ tene yɛ papa sɛ susu kronkron yɛ do ntu mo eso wote ne ye susu kronkron yɛ do ntu mo eso Ede John the Quadim now a shabu what was the share and then now yes to Bohanoba and Mukama Sajan now I brought Kong and the art one point and the blah yes look one okay just help you do Acts chapter 1 verse number 4 now when you want to see a shiano or share one day but won't fit Jerusalem and call Nemo one train a jana no ba or say home tea woman no na John is it was in Sunumai na Homze was a Sunsum Concro Bonuma. As we come, it's a practical day now. She's gone about Shaffer Warden. I feel also a shot there, Bonuma, was in shoe, was in Numa. And so what was the year in shoe, this is a concro. John in shoe, the Sunsum, a Shaffer was in shoe, this is a concro. Now, the man in the May, or Piasan. Osana bra bro put 3 2 5 18 na bro ka ka tell Yesu na chi do bro man ka da Yankobia ye ebasa ma ho anja ntoman wo show da Peter mi na awase da man beren na eshobotu wiase. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit que c'est maintenant qu'il nous parlera des disciples de Christ et il nous dit que Jean il a baptisé de l'eau et de l'esprit et Jésus fut dit à ses disciples que lorsqu'il s'en ira, il enverra le Saint-Esprit sur eux, le baptême du feu et du Saint-Esprit. Alors, c'est ce qui s'est passé. Ils ont médité dans le livre des Actes. Et là, Jésus a eu à parler à ses disciples. Papa continue de nous expliquer. Il nous dit, lorsque Jésus a promis à ses disciples, et c'est ce qui se fut, le Saint-Esprit qui est venu le jour de la Pentecôte, le Saint-Esprit s'est posé sur eux en tant que feu. Et c'est comme ça qu'eux, ils ont reçu le baptême du Saint-Esprit et ils ont commencé à baptiser. Et eux, ils ont commencé à baptiser de l'eau. Papa continue de nous parler et il nous dit que nos pasteurs dans nos églises nous trompent. Et nous, on n'arrive pas à distinguer les choses. Il n'y a même pas quelqu'un qui pourra être conscient pour se poser la question: pourquoi est-ce que je vais à l'église, les pasteurs me prêchent et que je continue de souffrir? Papa nous dit que c'est parce que nous ne connaissons pas et que nous sommes perdus. Car Jean-Baptiste a baptisé de l'eau et l'esprit. Et Jésus, il a envoyé le baptême du feu et du Saint-Esprit sur ses disciples. Et c'est... John the Baptist, no eye mo musubo na omudi ma da samasa abre no na esusu krokron ni esio esubo Nyame Somafo senti John the Baptist ye no eye sunsum ni ensio esubo Yesu achiridifo no so eye esusu krokron ni ensio esubo no krokron ni Nyame Somafo se esubo yi nyina anche asase so firi se bra Yesu koye no bra yewra Mrena your friend 3258 ni mu no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sa abre ni mu na emperor bi sorry ya odiko Yesu achiridifo no so se omunji ndi se aboso ni Nyankopɔn oyɛ miensa omun so se da bi omunji ntum sa omunni kyerɛkyerɛ bi a kyerɛ se Nyankopɔn ɛyɛ miensa wenti wahyi Yesu achiridifo ni nyina enti ama sunsun kronkron ni nsio esubo na nka ɛbɛwɔ asase so no ɛkɔ dada Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ esubo mienu yi ɛna abakɔ enti wakyerɛ yɛ mu sɛ John the Baptist yɛ no yɛ nsio na sunsun Yesu achiridifo no so ɛyɛ sunsun kronkron ɛna nsio Abi yɛhwɛ dɔ ɔtɔ de ebasa ɔyɛ nkɔmhyɛ
Matthew 3. Matthew chapter 3, verse number 11. Emeze munuma unsumu konnuhumu. Nya ozimechi reba no we yazentaneme. No sokotampo mesada mikita. Ono no obonuma hu wosunsum konkromu na jemu. Asumjenka hum. Amen. Yo, ebe ni yedode. Na ozechi asama wakan mpim eseni. Ebe na yedode. Enti da membiri yempe bera wan yesusu konkro no odia suban onto kwa himramada. Onse ye papa. Abosi ankopɔ na asɛm ne ɔrebiri bodu a obi bebe sɛ dɛ na ɔyɛ dɛ bɛsi mɛnyɛ nsubɔ no bi wɔ bere a mɛgyina China mɛgyina America mɛgyina wiase baabi ɔrebiri bodu a nyimpa bi a ogyina baabi a ogyina biara saa gyetum de Yankopɔn no yɛkɔ na ɔgyetum no ɔsona apɛ Yankopɔn no ɔsona nkotene da owie na na wɔnyɛ nsubɔ no bi ɔsena nsubɔ no ɔyɛ nhyɛ dɛ yie bi ɛnyi bɛade ntom kɔ ahemmerɛ ma ɔyɛ yie asomdwenka ho. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo continue de nous expliquer et nous révèle. Il dit que lorsque il a été donné, il y a une personne qui s'est levée à demander aux disciples d'accepter qu'il y a 3 dieux et qu'ils ont refusé, raison pour laquelle ils ont brûlé et ils ont tué tous ses disciples. Alors le Saint-Esprit s'est retiré. Mais voici le Saint-Esprit, comme on appelle le baptême du Saint-Esprit, qui a été donné en prophétie. Jean-Baptiste a dit que moi je vous baptise de l'eau. Mais celui-là qui viendra, moi je n'ai même pas accès au pouvoir qu'il a. Et me tenir ou me comparer même à ses sandales. Qu'il viendra et il vous baptisera de l'eau. Il vous baptisera du Saint-Esprit et du feu. Excusez-moi. Et aussi, la prophétie qui a été donnée, c'est maintenant que cette prophétie est arrivée. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo dit qu'il y a certaines personnes qui seront en Chine ou dans les autres contrées qui poseront la question comment est-ce que nous ferons pour recevoir le baptême. Et il nous dit que toute personne, quel que soit l'endroit où tu te tiens, si tu acceptes que Dieu il est unique, il est monothèse et que tu acceptes aussi que son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh, celui-là est un envoyé de Dieu, tu recevras le baptême du feu et du Saint-Esprit. Papa nous dit que présentement le baptême du feu et du Saint-Esprit, celui-là qui a été mandaté dans la prophétie, est arrivé et nous parlons de celui-là même qui est Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo Yawoh. Et c'est à travers ce baptême, sa main qui t'imposera que tu auras le baptême du feu et du Saint-Esprit. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh so de kyerɛkyerɛ ne ɛma yɛn ne subɔ no wasɛm ana ɔde ma yɛn no ɔma yɛhu asubɔ de edi kan a yɛ John the Baptist yɛ nsuo na sonsom asubɔ Yesu akyerɛdifoɔ no yɛ soso kronkron ɛna nsuo asubɔ ɔsɛ afei deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ana ɔde ma yɛn no na no ɛyɛ nkɔmhyɛ a ɛwɔ hɔ a ɛbɛba ɔma ɔkenkanfo no kenkan sɛm no ɛde ma yɛn ɛwɔ Matthew chapter 3 verse number 11 downwards ɛde ma yɛn ɛkyerɛ yɛn sɛ John the Baptist na ɔbɛbɔ asu ɛwɔ sunsun ne nsuo no mu no ɔno na ɔka sɛ obi firi n'akyi ba na saa nipa no so ɔbɛba abɛbɔ asu na ɔbɛbɔ asu ɛwɔ sunsun kronkron ne ogya mu kronkron ne Nyame Somafo sɛ saa esubɔ yi ɛna aba wɔ na adi akyire yi na esubɔ aba wɔ na adi akyire ne dia ne sunsun kronkron ne ogya esubɔ kronkron ne Nyame Somafo sɛ no ɛna ɛbɛbɛboa yɛn wɔ na adi akyire na ehuhia sɛ adasa bia enya bi ansa na yɛnya hima mu akɔ enti ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ obi ti akyire obebisa sɛ na so esubɔ yi ɔbɛɛ dɛn na ɔno so ne sɛ aka bi ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ mmerɛ bi bɛduru a baabi a wɔ biara no wonya gye tum anaa wogye di sɛ Nyankopɔn yɛ baako ɛna afei ɔno ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo a nso Nyankopɔn yɛ baako ya na ɔsomaa no sɛ wogye wei tum a na wanya esubɔ ne bi baabi a wɔ biara ɔsi ne enti a Nyankopɔn ɛyɛ ne saa ne sɛ esubɔ yi na ehia adasa biara sɛ yɛbɛnya ansa na yɛnya ahema mu akɔ enti ɛna wayɛ ne saa ɛde ama yɛ Nyankopɔn bɔ ahema no ebien kasako kakrabako kakraban ɔne Abraham n'asefo wɔ ahema wɔn tena yie Abraham n'asefo wɔ ahema ɔyɛ Israelfo na Arabifo wɔ ahema no dabɛmbiri ahema na ɔtɔ dɛ ebien a ɔyɛ kɛse dabɛmbiri ne mɔfo hɔ na hɔ wɔkɔ
Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo continue de nous révéler. Il dit que l'Éternel a eu à créer 2 royaumes. Et il nous dit le royaume, c'est 2 royaumes. Il y a un qui est grand, il y a un qui est petit. Et celui-là qui est petit, donc nous appelons le paradis. Il dit elle est réservée à la descendance d'Abraham. Et aussi le grand qui est dans le 7e siècle est réservé présentement à ces personnes-là qui accepteront de se mettre dans la religion dont le nom est Asumdue Nkambo Mtutumso. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo toa so na ɔkyerɛ sɛ abɔsɔ ni Nyankopɔn ɛbɔ aheman mienu. Ɔsesa aheman mienu a ɔbɔ ɔyɛ yi. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ baako ɛyɛ kɛse na baako so ɛyɛ ketewa. Deɛ ɛyɛ ketewa na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛno ɛwɔ hɔ ma Abraham ne n'asefoɔ. Na saa bere yi a yɛwɔ mu yi deɛ yɛn a yɛwɔ nna edi akyire mu aheman a yɛbɛkɔ no ɛna yɛ aheman a ɛtɔ so mmienu ɛno nso ɛna yɛ kɛseɛ ɛwɔ Nyankopɔn n'aheman a ɔbɔɔ yɛn no mu. Ɛnsi dɛm mbere ɛyɛ Israel yi yɛ Arabia yi a wɔaheman asa. Yɛ Israel yi yɛ Arabia. Na sɛ bɔtɔm ɛyɛ aheman maako a gye sɛ ɛbɛ asomdwe ntuntum som no mu. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit que présentement, si quelqu'un aura le royaume des cieux, c'est que tu es de la descendance d'Abraham. Ceux dont il y a les Israélites et le second, c'est les gens de l'Arabie Saoudite. Et si quelqu'un aura le royaume des cieux, donc il n'est pas israélite, ni il n'est pas de l'arabe, il n'est pas arabe, ce dernier doit se mettre dans la religion Asumdue Nkambo Mtutumso pour pouvoir avoir accès au royaume des cieux. Ɛnsi na Nyankopɔn kada sɛ mama Elijah na ba Ɔkrɔnkrɔnyi hɔ a ɔbɛnya nkwagye. Elijah na ba. Sɛ Elijah na ba Ɔkrɔnkrɔnyi hɔ a ɔbɛnya nkwagye. Nsa ne nyinaa gyina dɛm sunsun kɔnkɔn na odwa esoboyiro. Ina za ɔma yi bi dɛ ɛnya ahema ma akɔ. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nous dit, raison pour laquelle l'Éternel a dit, s'il n'envoie pas celui-là qui est Élie, donc les anglophones disent Elijah, s'il n'envoie pas ce dernier, nous n'aurons pas le royaume des cieux. Et il nous dit raison pour laquelle l'Éternel a envoyé celui-là qui est le Élie de nos temps, pour que nous puissions avoir le royaume des cieux. Alors, toute personne qui veut avoir le royaume des cieux, il faille que cette personne se mette dans la religion pour pouvoir avoir le royaume des cieux. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya otoa so ɔde nkyerɛkyerɛ ne ɛde ɛma yɛn. Na ɔkyerɛ sɛ na ɔdi kan yɛ no, ɔbɔsɔ ni Nyankopɔn bɔ aheman ne mmienu. Deɛ ɛyɛ kɛse ɛna deɛ ɛyɛ ketewa. Ketewa deɛ no ɛna Abraham n'asefoɔ no bɛwura mu no. Ɛna kɛseɛ no na ɔsɛ na adi akyire yi ɛhɔ ɛna adasama yɛn nso yɛbɛkɔ. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ saa bere yi ɔne yɛ kasa yi Abraham asefoɔ a wɔyɛ Israelfoɔ ni Misrim anase Saudi Arabia for no omaheman no esi asa enti sɛ unya Israel ni fitafita unya Arabia ni fitafita dia ende kwan bia ni hɔ ma wɔ omaheman no mu na hemaya aba tosumienu a wo benya kwan awura mu ɛyɛ hemaya aba wɔ na bi ekyire a yɛ kɛseɛ no mu na kwan bɛn so na ɔbɛfa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo asɛ gye sɛ ɔde hu bewura ɔsoma ɛfrɛ no asomdwoe tontonsom yi a aba wɔ na edi ekyire mu ansa na wanya hemaya ɛtɔ so mmienu a ɛno na ɛyɛ kɛseɛ no mu akɔ. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo toa so na ɔse kwan a yɛbɛfa so nso de ehu abɛwura ɔsoma ato aba wɔ na edi ekyire yi mu no ɛno ane sɛ yɛbɛnya susu Ɔkrɔnkrɔnyi ogya esubɔ na ɔde ɛkyerɛ yɛn no esubɔ yi na ɛbɛboa yɛn ma yɛde ehu awura ɔsom no mu na afei so daakye atemuada aboa yɛn ma yɛn sa aka ahemman. Wɔfrɛ no susu Ɔkrɔnkrɔnyi ogya ogya no bɔ ho ban bammɔ biara yi ase a ɔyɛ kɛse se susu Ɔkrɔnkrɔnyi ogya bammɔ biara yi hɔ etum biara yi hɔ ɔyɛ kɛse mɔnse susu Ɔkrɔnkrɔnyi ogya ete sɛnyɛ esubɔ no biara ɛyɛ bammɔ a ɔyɛ kɛse si tumi biara wɔ asase no damensi na ma ɔhɔ biara ntoma ɔso ɔsɛ amabra amore bra nyinaa fɛ susufi kasa susufi wɔ ntoma wɔn kyea
ɔno ya hoto apie susu nkwankwan ba san wodo dira na ko ina na osan wodo sabi pit ɔno ne se wa adakamra mu ɔbasa wodo wa adakamra mu na aboa ma abɔfo wa wodo nkwanbai na also afimoda ɔdo wa kwa hemene mu sana wewe nadwuma ɔbɛyɛ nti ɔyɛ nhyɛ mbɛyɛ mpɛdɛsɛn bira na nakasa ɔpɛ asomdwe ɔpɛ ahotɔ na ɔpɛrɛ ɔnyɛ nkwagye wɔ asase do ɔyɛ nhyɛ mo ɛbɛba tuntum sumunu mu. Pas de protection et au dernier moment aussi t'enverras dans le. Il dit qu'il n'y a pas de protection qui est plus grande que la protection du Saint-Esprit. Alors il est obligatoire que toute personne qui entend dans ces derniers temps puisse se mettre dans la religion pour recevoir le baptême, afin que et tu auras la joie, et lorsque tu mourras aussi, c'est avec la joie que tu entreras dans le royaume. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya otu aso na ɔde nkyerɛkyerɛ ne ɛde ma yɛn. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ase subɔ na ɔka ho asɛm no yɛfrɛ no soso krɔnkrɔn ne ita subɔ. Ɔse saa subɔ yi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ase ogya no etwa yɛn ho hyia ɛma yɛ bambɔ ɛwɔ asase so. Ɛsan sɛ ɔhaw a nipa kɔ mu asase so nyinaa ɛfiri sunsunfin na sɛ gya no twa yɛn ho hyia na ɛma yɛ bambɔ na sunsunfin a nkɔmode ɔhaw ɛbɛbrɛ nipa no sunsunfin a nkɔmode ɔhaw na amaneɛ ɛbɛbrɛ nipa ne yareɛ ne atete ɛbɛbrɛ nipadua no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ mutumi ɛmba wo nkyɛn ɛsan sɛ egya no etwa ho ahyia a ɛma wo bambɔ na bambɔ yi bɛtena ho ayi wo afiri sunsunfin ɛhaw ne amaneɛ ne nyinaa mu na no akyire no sunsum na ɛka ho no anasa susu kronkron na ɛka ho no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo susu kronkron yi bɛsan yɛ so na ɛsan nipa ne so a efiri nipa ne so kodu susu kronkron ne ho no ɛyɛ 7 feet Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo susu kronkron yi san so baabi a wokɔ bia odi w'akyi na ɔne wo nam sɛ daakye wowu nso ne yɛkɔsie yɛn a ɛsan yɛn nna ne so ɛhyerɛn wɔ yɛn nna ne mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔbɛgyina yɛ so saa kɔpem da a daakye atemmuada no bɛduru na ɔse saa berɛ no ɛna ɔde n'adwuma no nyinaa awia a na afei wawie n'adwuma Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wɔati ɛna na ɛde akyire yi ɛho hia saa dasa biara ɛsi yɛnya susu kronkron ne ogya subɔ yi na ogya no mbɔ yɛn ho ban na susu kronkron no nso mboa yɛn na ɛma yɛ kwan ma yɛtumi kɔ ahemman mu daakye atemmuada na yɛnya ne baabi a ɛsɛ yɛde yɛn ho bewura Nyankopɔn ne som a aba wɔ na ɛde akyire yi a ne din ne asomdwe ntontonsom ne mu ɛna ho besra anyimmere maatwɔ impa popolo 20 wɔdi impa ade da wamba ha a popolo 20 nti yɛba tumba abɔ no yɛbɛyɛ afi ho amosa a deda wɔbɛ hɔ afi obi mba hɔ wɔsɔ ba masa ma hwɛ wɔ nyinaa bio nti obiara nsan mbra. Son Éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo dit que nous allons nous abstenir ici. Et il dit que le soir, si Dieu le permet, il aura culte. Alors, il a écrit le nom, il a enregistré 20 personnes. Ces 20 personnes ce soir, il faudrait que vous veniez. Et il y a certains aussi hier qui étaient là, qui sont venus aujourd'hui aussi. Le soir, faites l'effort de venir et il va faire le pouvoir, il va faire la prière du pouvoir qui est le Tum Paibor. Et aussi, il va vous recevoir afin que vous puissiez avoir votre paix. Venez massivement ce soir. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔde yɛbɛsi ha na enyumre nso ɔse yɛbɛyɛ som ɔbɛgye tumi mpaebɔ no de ama yɛn ɛsan sɛ anɔpa yi nipa a ɔmo yɛ ahɔhoɔ ɔmo yɛ foforɔ kra ɔmo aba ne nkyɛn no ɔmo yɛ maako 20 wɔatwerɛ ɔmo din enti ɛho bɛhia sɛ enyumre ɔbɛgye tumi mpaebɔ no de ama yɛn na sɛnea anɔpa yi wahwɛ ɔmo aba ɛno a yarefo ɔmo ba yɛn nyinaa wahwɛ ɔmo nyinaa no saa na enyumre nso yɛn sambra yɛn a yɛde yareɛ ne atete ne abrabɔ mu nsɛm ba yɛn no yɛn nyinaa yɛn sambra no ɔbɛhwɛ yɛn ansa na wabɛgye tumi mpaebɔ no de ama yɛn yɛkɔ yɛn kae yɛn nuanom a ɔmo wɔ fie yɛn dɔfonom a ɔmo wɔ fie yɛn abusua a ɔmo wɔ fie a ɔmo nso atete gu ɔmo so na ɔmo nso mmra na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nhwɛ yɛn na ɔde yɛn ebesi ha da biada yɛkae wo sɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yaw sanka ɔyɛ asase so asɔfo yi bi a kasa ne nkyerɛkyerɛ yi nyinaa no ɛbɛkɔ ma ɔno ankasa ne ho sɛnea ɔsa obi yare a ɔte hɔ sɛ biribiara nsi
enura ye nyina ye hu ye maame obedi adanse wa ha mbra yare titi no bra omde ne ba ye se ne humi ete nanso okroko ne nyame Somafo de ne sato ne so awanya yaresa enura ya no okroko ne nyame Somafo sanka odiji ama ne ho a akadedi obeya ama ne ho ye nyina ye nim se ne asofo isi ye no nanso esanse nyame na asoma ne na ye no krenti ni nyina mu no o ma ye hu se yemfa enidie yemfa gidie yemfa odono enta nyankopon na oye baako no nkwachi na afa yengi ni ndi se nyame na asoma no no de sempa na ebreye enti ba bia oti bia wo tie yen na ohawo ni amanie ni atete ni yare eneda wabra aboso dia menya wadwi se asofo ibi na aba ha no hu se nyame ni sumani na waba fa wo hawo fa udagi fa kwanana no fa bedano na odiba unsa wechi emfa nkobium se na ye maame nya ne hoto enra no saa so na oso ba ubenya wodie e ka wo se Bogoso krodia mu ne yewo enti bra na baji wo hu yesa nya okroko ne nyame Somafo to ni nan a isa odi echi e ba kofi utom ya kai opesa o hwe e wo TV ne so anasa social media so a obehu foni nyina e wa Aginkwa TV Aginkwa TV official e wo social media handles nyina so TikTok, Facebook, YouTube ni nyina e wo ho saa so no Gibia TV enso enenam social media ni nyina so a edi okroko ni nyame Somafo nkyerɛkyerɛ edi breye so wo hwe multi TV so a Aginkwa TV wo behu okroko ni nyame Somafo nkyerɛkyerɛ wo ho saa po pesa ofra no na eni ni di nkɔmɔ a okroko ni nyame Somafo anama na mebubu ama wi 0277 126308 0277 126308 and that's 0543 466 275 0543 466 275 if you yemre die asumania oji adasama eye how every year so no ma ya himemu akọ eno ani okroko ni nyame Somafo yo midamase. Nous vous donnons des informations. Toi qui es chargé, toi qui es fatigué, toi qui es maltraité par les mauvais esprits, toi qui es tourmenté, que ce soit spirituellement ou physiquement, présentement nous sommes à Bogoso et nous t'invitons à venir voir. Car hier, il y a eu des témoignages de nos mamans ici. Son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo était même que les anglophones appellent Masaya, qui est le lit de nos temps pour avoir ta liberté. Et nous sommes situés, le siège là où papa réside est au Twam. Et lorsque tu veux venir à Automne, bien aimé, il y a un parcours à suivre. Mais je vais te donner, si tu vas sur les réseaux sociaux et que tu veux suivre son éminence Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo, va sur YouTube, si tu vas sur Facebook, si tu vas aussi sur quels que soient les réseaux, Twitter et autres, il faudrait que tu tapes Aginkwa TV officiel. Aginkwa TV veut dire la télévision Aginkwa. Et lorsque tu mettras là-bas, tu vas nous suivre. Si aussi tu veux appeler papa et échanger avec lui, son numéro c'est le 02 77 12 63 08. Et si tu es dans les autres contrées, je te parle de hors de Ghana, tu n'es pas dans l'extérieur de Ghana, que tu es à l'intérieur, tu vas composer le plus 233. Tu supprimes le premier 0, tu mets 277 12 63 08. Lorsque tu vas appeler, papa va te recevoir. Si tu veux aussi emprunter pour venir vis-à-vis, voir papa de tes propres yeux vis-à-vis, tu empruntes un quart de ta Takoradi venant à Accra, tu vas descendre à Esochia, tu vas voir papa, même pas d'argent. Viens et tu verras de tes propres yeux la délivrance. Donc l'Éternel passe par lui pour apporter à l'humanité. Merci.